so I was central region why you say go mo sikuma central now say central region yes ye besrem a ensem na ensem woni mu die e dan ye pia bonten na ne me ya ne say se wukum ni po say do awieye no ye do call jail for life ni adenti aya monte ne ekoso na ensem woni do ne akoma bone a ewo ni pe bia brabom ye beja to say bia asem we ebi to obinum ekowie ni se na ye so ye de aboye bra sikuma onu ye se abemu abi na ni abayo bi ti wo matena che ye pa na ede bia se ntokwa wo na abayo ane se sesi ade ma bre se wonim se wo domi a me kom abusuafo bra na ba me ho ade na ja tobo na se nso ye me ho ade enu nti abayo ane pack ne niema ekọ ni sister penny ho na ni sister penny ni yobi a na wonyem wa fafro ai okọ ni sister wa fafro ho na ensuo nso etotwe wotumi say aya na mo pema no igo na yomo ai wo pe girl no nenso igo ne ahantan ne ahomaso bi nti wo yese bia wo ba no kra so ni mfaso wo ba ne pack ne makọ ne koy say wo kofa ne yira ba back because ensuo to ai we do anadwo a wo twe kuntunkunu na hit bia nim wo kofa ne yira ba na ne mia ba na wo nyem ne se da bi e wo mse me nua na ba de nenso sesi ana ye behia se ye be fra busuafo anye nti a wo fa ne bag buy so ba be ware no my busuafo mrem so wo be ba kra na abusua mrem ne ye nka asem na asa wa be fa o yire no e de nakọ ebufo kakra ba bra yi sa ase kan hye no ho na wo de si ne yire na nkasa stremu edwodo ne de ne to na afedi ofesi ye wo pinfo no ye pia watwitwa pinfo no pasa ye de no du eye hospital na che akola oda ne yem ne pinfo no nyina wo mato anananom e won se do me enti amane bonimra ara wo sam ya ba beto dwa ene se abrantie bia owonfie be ye duo no 20 years awo oba pinfo pa bisekan ekune ya ewo upper denchira ewo eye mfifiri mantam ne mu central region asem na ye kan enkwase asem se ya na ekoso kwase asem se ya eti sene amede atudwa no yenu amponsa Joseph na edi ensem no echi amponsa ma joy na eba ne sei yo minu ya che meje was for upper denchira east imperial so ya metia Angel FM and Angel TV ipo nyina na adechi na asem kokora nsi a na asa ada no yechi na enso ayro sam kase na asi e wa apadentra esimpeso so e wo dunkwa onofe ai wo mfimfini mantem na abranti a ye friend Emmanuel Bandi na ne girlfriend a ye friend Georgina Obin na omotena asa walefo asa omo wale asa omu jai na Georgina e ka se baby ima one matra chekoye me ho ade minyanye de yenye no megao e ko pem so ba be ye me ho ade timi ko bo me ho adwa e wa cha Francis ho kakra aye ni nua no a wonyem a wa piri mu sisi no nti ko bo no ho adwa sa na yima no la wa ne ho se cha awobere we mu na timi ni mi jai dia aje za we na ku pesa we pumi na be na menya bi ene na yima se ma ko tiri boni into me ko na makwa akofa echa by force so wa na die besi okoya na ni mi echa yi se nya abotene busuafo mbre mo se da bi nya abotene busuafo akasa na se kan pie be na ne yiri Grace oyi no obo wode ya se kan wo ni sirum edo no ato ho odwe ne to ho wie na afi de eye cha no pemfo no oyi obi a wono no oni ahode ndi no opie mane se obepie na yimane se obie me de ne na hozo so moje na ode se kan no wo ayi Francis ayi na prepara no emecha ye mere abra na akora no ahye ne yam nti akora ne hye ne yam na amanfo ro ahye ya obo wode ko pie dunkwa government hospital doctor fo jina so egbo mo wode biara senko mbetimi aje akora no ene ma me ne nkwa but o mo ntimi aje ne nkwa ama mo yi akora ne wie ye ne ma me ne nso na chese watimi afirim ama pemfo ne ne ba na ehye ne yam no ene omonti ase amodunkwa government hospital mo tisi ya ye ka say ama dunkwa police service no ama nipa no so wanye be ma sa owie ye no nanka wonjira ho no de ne ho akanwira dunkwa police
Central Police Station for Emmanuel Bandi and many Kasa into Facebook, any borders ahodo, any police checkpoint ahodo. Emwa na Emmanuel Bandi wendi nya bena sem kese ewa apadintra east yentimi hwehwe na chile kwan. Ono ne adesrede obuhia ene temamufo no ene assembly members ni omo ono no so nyina ene dunkwa ono fe empanyifo nyina ehwehwe no. Enti akwa kankan no no da Angel TV ni Facebook live no. Eba so ai wono na oda so a wakudi sa nyambra sem awo bere wi mu a obi agbo no homodin anyem na yere ama na yere kakakra bi wo ba bewo na minia ene ne boyfriend anya kasa o mra mesra me a nipa na modin bo a wo bo ya na duni nyina no ama se modin bo no na ka modin bo no ko na yere ne ti asimpo a gense da anya ne ya ne yere ne so afrim ama sisi no opatafo nipa mienu na opatafo no akwa pata ama nyina afrim oba akura na wo hyeyem ene oba na ono no ye pinfo na opata aye no ene ontia sibiem a wofrim brai wadi awodie yensa beso ni makoda eye insawom de nenso pinfo a waku ne de bra wonya hotoda e wo prison ho na ksa hoto ni ho wonya hotoda o sama in fact wo betete wa bra bopa pinfo a waku no ano odin mesese obi ade sa niema we bi nso niema akoso ye de bi beye efutu senia ayese ye kan sem na yese story enye story ye real some ekoso villages no nti mo be careful kakra amaya na say steady ekwentwa makra